but sana unim se unimu a ka ba mu oni ada ho na eduru bra be ne papa hye nkomo ase a obeti ase eti agosia dia duru die fasua hunu ebrayen na enkoyenim yo abusiafo ne aye February bosome no ne da etoso edunum nkakra bosome we nso kwa na ekone na mama ya ketekete sa to fo ade won kan kire wo mu a na di o mu aye mi ya kire ne se o mo hwehwe animu bi I was a first year hono brand adrusio no yan first year hono entoa so enwoma ya to ne din osabarima na ye kenkan de mamo no na nwoma me de nkan aka se eya bakwasam esi afi apema hanson aduasam yensa ebepem na aduasam nan ni mu na ye kenkan ewa agro ne ani gye kwa so na ye nyina ye sua emu ade ade film yan kaka ye ho kakra taw na ene de ne yen fantwam tiawa na yen soso akwamufo ya baka ne se nkonu a wo mo de so a nkrom yensa ya no mo je mo ba bia enye fa tete yawo ene amane mu no ese nkroimi yensa ka won ho abom ya won mo so fa adwene se eyire so pa so a ombedi wo mo ho wo mo ntena se ema akwamufo dane da nyina won ntena wo mo ni gie so enti enu mo no mo kokohia ya adwene nyina ko be nkrom se sane enu omekeka kono de ani na won be kwa chimebu akwa na won makusu a kire wo chehene na ofuru panyina ma na dom wo mo dom wa won betumi dia ane akwamufo ade akwa akohia na ekoba ne sa no omutu nipa makoma konson ene kwa chimebu akwa won mo ko kobo wo mama ne sadi o mo manfo de soma wo mo no a afei ekwowi akire no kura ampo no wachehene na no ofuru panyi ye ne se won ne manfo be hia na de ne manfo no beka no me kire ne mpanyimfo eno no de be ye adwuma enti nyame ya adom ema wotie won masopem nkoya nkobisa abrewa baayo na kyese ekwan mu atene se wo ma wo dom a wo metumi ade akokon na sa dom no ode ma wo mo no do ono ankasa ne nua ni mpon ne nua kuma ya anya nkyɛn nana achimtenten kan ho bi eye be ma achimtenten afei ni wo fa se ofori enso kan ho bi na dom nkaye na wo nyina firi achimabu akwa won mo bae na wo meduru yenso enkrom yensan yi ameka won ho asem yi eye akuapemfo guan ene de kaka ho won mu bodwada taa ema obi ad na ma ne atudwa ekire mu se enipa nso no a won mo soma wo mo ko achimabu akwa no nyame adom so na na adom wo mu nipa omo baba boa makon no etimi awie peye akomufo nso aboa wo mo nti ne ye ba behwe agina ye no ebekwa kosisei osabarima ni yenhye mo manase sua hunu ampa nti akoba ne sa no omo bo dwadata no na wo mu se nipa dom sa na wachehene de on mama wo mu na kyese eye ni gisem eni gia bafie na won mu so adwene ya hwe kwan a won ba fa so na agya nipa duduo ya wachehene de won mu ma wo mu yi obema won ba bia da akire wo mu nneoma ni so abakwasam weda ho fa wo mu ne akwamufo ntam entokwa bi ne atutru asem bi a ekoso a wo mani nye ho afei ayo chehene nua kuma ya frane se achimtenten ebeyi ano
a kyerɛ sɛ deɛ ɔmo ka nyinaa no wɔn mate ɛno titiri nti na ne nua panyin soma no a ɔde ɔsia yɔyɔ na watu anamo na ɔno so abɛbie na wobisa sɛ aso wɔn mu ankasa wɔn ahoboa no akɔ akɔsi sɛe afei so wɔn nya yi ano wie a na wɔn mo hunu nneɛma a wɔn so de gu akwan mu ɛhɔ apɛ no mpanyinfoɔ no mu baako sɔre eyi ano sɛ wɔn mu ahoboa deɛ ankane no na wɔn no akɔmufoɔ ɛkɔ ako a etuo nsekan agyan ne adeade a wɔn de kɔ no ɛnam sɛ na akɔmufoɔ timi wɔ mu nti no aya na wɔn nneɛma na ne hya wɔn nuru baabi a yɛ kunkum dodoɔ no a na ɛnan no a wɔn mo te sɛ akyemabu akɔfoɔ bɛdom wɔn mo ɛdɔm no nti wɔn mo akɔnkran kɔfa atuo ɛne akodeɛ deɛ bebrebe nti ɛma bɛma akyemtenten yɛ ne sɛ ɛne ne kɔba no saa deɛ na yɛ asɛmpa sɛ wɔn matumi anya tuo ne akadeɛ ahodoɔ a wɔn de bɛkɔ akɔn no deɛ a wɔn nso bɛhunu mmerante kɔ a wɔn bɛdi anim sɛnea wɔn bɛhyehyɛ wɔn ho afa ɛwɔ kɔn nim afei sɛnea obi a ɛkɔ kɔn a yɛ wɔboa ne ho sie no wɔn bɛhia adehyie binom a wɔn bɛkɔ na wɔn akɔ akɔhwɛ kwan mu ahwɛ nhyehyɛeɛ a akɔmufoɔ nso de gu akwan mu wɔkyena bi wɔn amfiri wɔn mawura ama kunkum wɔn nyinaa nti wɔn kan na kyɛ sɛ asɛm no tɔ asomu na ɛwɔ sɛ wɔn yɛ ne saa nti na deɛ bɛkɔ akɔbaa no sɛ obiara tuo a wɔwɔ no wɔde nnuro sra ho afei obiara hyɛ aseɛ sɛ wɔkra ne yere ne ne mma na ne agya wokɔ no wɔ ama bie mu a na wɔyere anaasɛ ɔbaa hunu sɛ ɛko papa kɔɔyɛ no ɛna agya ɔkɔ firi mu nti wɔn mo suasua adwene a ɛma mpanyinfoɔ hyɛ sɛ na wɔtwe mmiɛnsa akyi wɔn bɛsan so abɛhyia na wɔtwe mmiɛnsa no akyi no so wɔn ba deɛ a wɔn nkɔ na honkoro so koraa wɔn ba na neɛden so ntotoyi a wɔn de bɛgu akwan mu no wɔn nyinaa bɛhwɛ sɛ biribiara bɛda mpɛfɛɛ na wɔkyena bi yɛde obi di kɔn n'anim sɛ wɔnkɔ a wankɔyɛ mfomsoɔ ɔsaa barima nie abakɔsɛm a mu odu ne yɛte ne mpanyin nsɛm akyɛ ɛyɛ extra comfort limited ɛno ne yɛ kamfo de ama wo wɔdze comfort wɔbɛda no wada biem abusua extra comfort deɛ ɛnyɛ asɛm ketewa o ne sa so bi nni baabiaa aka atwoma afrantwo yɛbɛɛfo ase ɛhɔ nom na abɛhu yɛn na yɛdeɛ se Brian bɛtɔ mattress papa sɛ student mattress bi na wɔpɛ hospital bed ahodoɔ ne bi mattress bi na wɔpɛ anaasɛ mpo wɔwɔ deɛ no yɛ single ne deɛ kaka ho ken size ne queen size yi ne nyina da abusua abusu sɛ kyaw ɛne kasɛm no sɛ yɛyɛ no wɔ Ghana ha yi a o yɛsi yɛntɔ papa prɛko tɔwa wo deɛ no w'ani nka ho kwasi broni deɛ no wɔn madadaeɛ a ɛbra so sɛ yɛne kɔyɛ deɛ ho ne yɛyɛ ne yie atwoma frantwe ɛbɛnfo asese dem de kaka ne frɛ yɛhoma no ɛ ɛne mpanyifo ne nkɔmmɔ mbɛgye wo fɛw so 0242 810705 0242 810705 and 0203 868664 0203 868664 hyɛne nso mo a motɔn mattress nyinaa monkɔto bi na monkɔtɔn sanse wei wotɔn a ɛkɔ ntɛm paa de ma wo na wotɔn no soso no na ɛboa wo ɛwɔ sikasɛm mu Yabolivia Enterprise nso nie yɛde Future Life smart food no aba aduane a wodie na ɛyɛ ɔmu adwuma ɛsɛ wo yare wɔnyinaa de afiri wɔ ama ho atɔ no no ɛyɛ Future Life wo mpɛwe na apadeɛ yi abusua yɛsɛ yɛwɔ Future Life Zero, Future Life Oats, Future Life Protein,
Future Life Smart Fiber na afi Motabella ne nyina da ewa adwama so kwerekopa bi na ho ento we ya 20 Dove it was a Future Life where 23 vitamins and minerals was a 19 amino acid and omega 3 I was a papa fancha watching and maybe I want to say yo na ya Olivia nuane no papa ya se pressure diabetes ya de nkaye konekoto bi wodie no na eye omu adwuma wenya dro bia dan de nyina meka mesenya dro no agasa me konom be hyehye me ko ho mehia nsuo mehia wa hwan da bi abeto na sesem we ye aduane ankasa na wodi na wonim wo mu aduane ba ko bi wo ho no mebo fada de fa nsuo gina fa aduane gina fa ummia bom seyia na ka bom no wa no asem na wie ni nyina na se di na nyew mu adwuma fama wo ebusuafo wokoso fola alignment on mo aye ne mo ate home ene di nhwani mu ya homa no ya 0246 010150 0246 010150 and 0242 878-090 Silent Night Guest House and Event Center ye enrajai na ho boso papa na ho siso ye mesi abusua Silent Night die one mama sanka abo bi ya chi yare enuoma kwakama na one monu ane no so die bibia dempefe we European standard ya settle kama etuunko ensonkro ha wadwene empa woda so nko yede kenkran bia nie da bida we dia no di no kra ne honam se bibia da ku ho no mokɔ hye ho no motimi fa adwene ema ho to kama afese wo to pono bi wedding engagement outdoor no de kaka ho no silent night ho na wo so wokɔ na ekwoto ne kama utwa picture no otim say yes echense de wo abrochire IPT kwan no so a ne wo Water police station one next junction asam na making wo yira from panyufo e baje wo fe so e ba be fa kama ne de wakɔ ya so ye 0596 103-338 0596 103-338 and 0540-942-918 tough akosia bibia adana kwemu nyameti ase onya kwoti bi ati mu ana eche bobia kwoti bia bia okunu ho ato no kabo bia ni bobia kwoti bia bia enra Vows Day na silent night ne ho jai na so de wa go bi ama penso so old man is already But I for said akosia kan no for any cop na fa ko hade enra Vows Day no nsem bibira sisi yankopon ya adoma ochena ode yenkwa fam yen a I want you back so ibedi nkomo papa bi enne abranti bi frame o say enro obi sum fidi wakotom aha ndi echena watch out something namu asame bada bi o I be nya be tuara de ana misi fidi ni so koto fidi ni no we no so odam one nine kesina yehu man god absia for sabre de ye be kajagu akosia de suehuna akosi de ba akosia yenchia abusuafo bi fact papa sara manfo sitie ye no ye da o masi ene mi kopie santase ho ba bi na maame no se fa no maame sisi am say yes we dey panyina ayetiti din pa Cecilia na ento no kwa o David sele betu Cecilia no na e wase eti maame nyankopon nhira o ena hokra no me kire say ye fa ne say what they call nyame no how nya da nyame o na oh wodu santase a
I said ti left to say baby station hono street bi da eho kra sa bro no sen no mfre no okwa kwan na baby say oh wo ko zanya woni obi ara ko just community school the opposite busuafo bi yempabo ho fact o mso o da yase na Sompa bae no hanom ti o mafutu aha anom de bobra yankopon enchira wo ti awosia yankopon ka ho oya de dem chira wo no kokoye megu sompu yeah to anya mwe finura banyina ma hwa kozi anka yembibie na sa okra no hye mebo na enu ano ase sani na aso hye ne tie no bofa wani so aha me hunu ni tametina ke ni mu ana mka na ye se nyame no anya so twam baba mbacho akwaba ya me de na ho te sei adum aha kakra ejumadi na wato ne din way out no ye ne singles no ye hya ase enche official the date beba betudwa na venue so ye de atudwa right ti obi a oyesugya ni bia no sa program no de wo so baby amfa ho ne wili on say ye program ayeye no nye wo kwa asore nye ofre nyame nye wo kwa asore dabi ehiam because we babu no we sugya ni a wasi so right enu kureni krom ha awade kum ni person accident adentia because ebinum kwa akowura mu no o manya akwankyere obi o ha onimsa ade a mede mani ko wo so yi ebepira me wada odonti no de nani akọ so afede wo bobna nipa bebira wuwu a eya wade mu atete yenka ne say ate ene de omo akọ wie sa ndi yentwen ma nkoto sa afidi no eno nti way out no enche obete ho asem number na 026630 3733 026630 enche be hase na ya register mo na ya bonkomo papa Tofi the sanso mo akwa ba biem ejesu ne man tem so obi a ho ye nyamedo da rade ase enkofo bi na edi enya asemo nti muntu bofo nhyedamra ho okay yenye hwehwemu ne hwe ne ekro okay mamboyfo bi edi enya pa asemo wo mo esishentade se ne aban na soma wo nti ombe hunu wa se odi library na unim ne awo ya eje so otua kakra ma wo mani di omochi o mai se de ne ma bi ekoso asese ye de MPP NDC sem no tunchen ne me ni kofem abonofo sem no doso asemo ne baso so otisim kro no ba ne trimu a o ma bi sa party card o eno ne asemi no my man anka sansu hu wododo na mu ya na yentimi en challenge nipa for what is wrong and eno so can be they take advantage of all things omunya bond training kakra bi no hu se wo mra e se obetwa fa so ano no nipa ni ni no kurenti na tisa okay so utua wo light bear obi bond training aso man bond training ono anim se no hu agufi okay obo abankro no nje basa na bon hu na se utua kakra okay papa Tofi afere yentinsi mu na enen so ye be makwan ama afoforo so ne ache nti wadaroma ende eye ukuada no kure na menim so no du ukuada ye fa ba bi foforo kra se bwana mka ezempanyi so obi nsi churudo matwa to na wo ho a mingo si churudo ma no nti na he na baba pese ye fa yo me da sipi ewie